Me ba dome nkrofo. Se me bufu na me dome a eya adwuma pa. Akwara bi abranche bi fa ne manase. Na nsema okeka ne nkrofo bi on mo madwene mu ohare. Don betimi agye ene me ba ebribi. Na abranche manase so anya nkrofo bi a o mu hyehye nase. A o mu piapia no so onwu owusu bempani mase. Menya obi a bone. Na o mu hyehye abranche ya chi o mu yesa no. Nnome ene o mu benante. Na onipa biara a odi atro kansem bone di gumi hu fi. Me betome san nkrofo ni nyina. Na ebinum ani baba o mu so no mu asamado. Ebinum so ani baba o mu so no mu da yare mpaso a o mu ji o mu ho anye. Te sa man krado bi, te sa konfo agrada bi, oni abranche bi afa na man krado. Every week osmani nua ba ha bagiska, ni port ya brochire so me na me hwe no. Ono so me nyaade bone. O mu kuntokwa o, nipa miensa na o mu kuntokwa. Ma me ngege, aman krado ni agrada na o mu kuntokwa. Minim de kofa ntokwa ne baaye. Ena nkrofo frem se papa. Nkrofo yi o mu kanida bia se o mu nimo. Enti papa bremu bi na be patent tokwa no. Because mu bisa me patent tokwa no eye life twice. Sa me patent tokwa no enu omu nyina kasa ofun so. Aman kradu ka chem so ka ne maame a wawuo se tokwa no onyai. Ngaga ka chem sa papa waka ejai. See you. Now, and tokwa minim ho. Eba musa me ba be pata. Be ni obi atem. Minim de ba ye agrada yi. Any a man cradu ya or bar Ghana, me mammy or bar Ghana to come the man about 100 million. So I'm from Quayo Mammy a year, and Mammy Sanqua yearly. Because there be a so be Baba attack me. Our social media, no Baba church in some no can be a mammy. Into a mammy found a seminia. A senior Baha Jessica or Nunti Debia me free fear Banesca. It's an anacofesca, Pashacanum, Yan Fanco. Nini abaye bia no 30 million, 25 million. On sade no. Akwaya sori atiam obi beka se na nyame nipa ande nti na obi ote wa so dem. Na akwa we na oye ne sa muntie me, tie me, tie me, tie me, tie. Tie asem we yi, tie me, tie me. Mi jina onyame anim. Ewo nyankopon a obosoro ne asase etumi ase se mi wo su bempa se me mpna ne na brown na onyame nyime nkwanfiri me nsam sisi a ma me mfiri hampo nduru me office ana syndication so ya me mpna onyame nyime nkwanfiri me musasi a ma me mfiri akora nduru me office na se nya saa ana mana se ne dia to me so a me sma owu obofo sa on visit sa brantie. Now, onum onyono ninkwa na nyina ohunu ho ano da kosi se oba de abesan befa na sase woni na sifo nyina no mentra o muso na so nyame na nwini meto yafunu mu a sa branche na fe na manase no obebre onyame obosoro ne asase adebo nyina sura ontia sa nkrofo ika sunsuma asase mpai emmene saafo yi soso obi bia wo ka me ho asembone na wasori atia me abra menya obone na wo twantro to me so abra me nim ho hwe ya manase ani aman krado ani akwa bia sefa ni JB OBJ ani perpetual donko ani sofo ani Dominic ana akwa bi soso de entro to me so se me se maniska na me na ye gay se ma ye gay da ana me ye gay a onyame nyimi nkwanfiri me nsam sesia sa kwa no so onyame no me mfesete no de osen kwanhia nhia nkwanhia de ose yare wuo nhia yare wuo de ose owuo nhia owuo me frɛ onyame ahonhom a omutiri mu odin no mu bowura misrim kunkum obi abakan Simeon, the wrath of God, and the lead this group, no, omo visit this halfway. No me and free east.
Numi every west. Numi every south. Na envisit sankrofo yi. Ewa Awurade din mu. Tie me.